Solo Yahudi, Anaki, Assassin, and then I'll be a United to say, or solo Assassin, and then I'll be a little devil.
Jesus, why you never die? Yatusa, why you never die? Why you never die? And also to study a bit more check this other questions that I want to for my day. Not tell me more questions. Now you never know. Now you never know. Amanema, yena yatwa, Gabaria, Wafa, Fono, another diva. What did Kulimosro? Jesus. What did Kulimosasiso? Yamawamo. I wonder why you say you're ready. Say a boom, conquer, chia. Ye heba bia ye fini wo humobro ne watoma ye timi fasida mansio ye mfa manua ye moye mase koto wo nyini eye wo ene ye boye mase koto sore ye da wase ye ma wo mo shewudin krukwani munyam se wodin kunuma ye da wase awtefo ina ka amen amen hallelujah amen eshraka radidin ana yumre so ebra so se yetie onyankopon asem Yohani asempatim yenu chemunum no Bible say na Yesu ma me call asomfo ne nchen say de obesi mu bia no na mayo hallelujah de obeso o kire nyina ne say tro ne say de yehunu na yate eno ne edi nwa danse ma mini papa ya oyo somafo awrade nyankopon nam no so de asem ibre nwa danse ba akonkiro wo ye kire ni wo ye odifo wo ye komsheni na awrade adom na adom ahodo osayare na awrade nam no so di tumidie ahodo hallelujah enipa pidi adanse wo radio yi so tv yi so na wankasa ado aso atibi omo so omo pa wo bu awawale for 12 years 8 years ba empo ensu adisi tv no so no oye pa na awrade adom no wanya ye fondie na enhyiranka awrade din enya nipa ho oden enya nipa nyansa na papa yo te na ode awrade asem obrawi ono na awrade nam no so di dwuma na yabakwa ne nchen na wate nanum asem jebre na metufu said obasi ubi anso na waye ni din no edi Bishop Albert Saki Kwapon Bishop yamu akwa badwumre asofo mejo so aburu ya mishira papa ma memfa sa akwanya nso na menchi Asompa TV ahwefo yes ane Sompa radio tiefo yema omunyina jo yes se Awurade Nyankopon ahwe yeso amayehu adechiye ne adesan menim se obibia eho ye so na mamemfa sa akwanya nso na menda Asempa nipa for ase Asempa nipa for yes omo no makra baton no ewo social issues so the nurse so mo de futu sem fa pomode ho ebra hwefo ne ti my god Asempa nipa panyi one wa pamfo nyina nya menhira mo na sabre de sida hour na ya so baton no mu that's right kosi se no ndu bebo no one yen enwen yes ebia na ni da di kan a ode hwe yen
sida awa ye de nyankopon asem bra hwefo ne tiefo ye wi a ye ne nyame ma abgina TV so no radio no so Facebook na ya bompae na ne gisem ne se nyame tumi ne nyame ahoɔden edi dwumadie n'akyi na adanse no eye pii etoda okuada ye bo adanse na fiada na ya bo adanse na ne nyina nya adanse firi ba bibia o se eye Sumpa TV ni Sumpa radio eye Sumpa altar yi so a ye no che nyame asem a ye no bo mpae ena nyankopɔn de adanse ahodo ne atoso eba sabre dia fa phone no na fro bi no be so fro bi ka kire won se sida awa bre no aso na nyame somafo no nyame difo no one ne ti ne nyina ewufie ha na wa ma wo ho kwan se nyankopɔn fa won so na wa wo hwɛyen a wotie yen no onye de be inhira na ya ba no pabene so a enya asem ketoa na Sumpa Facebook no so mon like page no na mon share link no ema amanfo enhwe bi na mo share no ewo form sida our team nyina mo so mon share bi na omo wo fie so enhwe bi na mra bia me ka kire wo Daniel chapter 12 verse 3 ne se Bible say badwema no ebe hweren na wona otimi dane at nipa pi batene ni mu no tie ni yo se o de nipa e batene ni mu o me nipa eni aba ne ho so wo hu se kwan onam so no eyowu akwan eye bone akwan na nani aba ne ho so no o se wo sa nipa no Nyankopɔn so obema wa hweren se osoro nsroma na ye wo abefo kwan so a ene ye fa so a ye de eye den etwe akra eye technology no wo betimi group bi a wo demu e wo fon so no wo de atum eye den obi behwe bi na nyame asem no ekoso no nyame a oka akoma ma omanipa te na asem asem se nyame de ne saka ne boye ni bia eye wo sa nipa na wo share link no wo na wo twen sa okra no ma awrade wo fa fon fro wo nua bi wadanfo bi so ontie sida awa no wo na wa twen sa okra no ma awrade hallelujah Amen. sabre yi die ebi obi yo hoho e wo Jerusalem ha meka so obi yo hoho Jerusalem ha obi yo hoho sida awa no so bu enani da di kan ya wo hwe eye fa nso si TV nanim anase wo radio nanim na nso na ye boso mpae no yense nkyerene yanwa adwuma owo documents bia CV bia o passport o akwanto documents o kire mo bebere moko akomo mashase atwere police recruitment exam see online ni o manyina fanfo no to ho na Nyankopɔn ye kakaifo no obebo o kire bo so goduru ho no de owasua no obo se na ni nyina na nyame kaikai obi nso so wo bibi bi opeso de to se me ba sei me ba bi wu me kru bi wu oni me nchen akodi obi man so owo baabi obo okro da aspect fani photo no fato TV nanim anase radio nanim na eno so adanse no eye pii de twa to on so obo ho abronsa fo ba bi nomum bronsama fo bi nomum nyoma ode akora na ye no ena obo o man nyina esai fa on photo go nyame ode ne saka Saul na Saul be ye Paul no ode ne sabeka akua ode ne sabeka kwaku ode ne sabeka ya me se ode ne sabeka ya o amen no e wo form of you amen yanko Facebook no so ne YouTube na yanko chiachia wo mra na ne empire ebe osofo yanko Facebook Bishop yeko Facebook no so adofo dodo na enagu so eye Patrick Osei Akutu ewoso Osre Gladys ewoso Nana Yaw Ejay ewoso Nana Efriye Agnes Nyame aye Efia Afrakuma onso ewoso Mary Sam Mame Chira Inshiraba Aisha Dauda Vera Doma Sam Nana Ekuya Jimaima Usu Efriye Dora Ampofo Brede sofo abaye beto aso amaye yo sanso na was Ralph ewoso Feleboache ewoso Felicia Tano ewoso Linda Owusu woso Ajiman Elvis ena Sheila Adepa enso ewoso na Justina Echampon enso ewoso me to aso ewo YouTube no a ena YouTube no so aye hye papa enhiraba ewoso Hega Amoa ewoso Safo Samuel ewoso Anthony Opoku gina so Ohima Dufie ene yesom ene enumre Zinabu Amadu
Vida Brago, Asantewa Krobia, Susie Danso, Angelina Fukio, Ama Brago, Rose Ajekum, Rose Apia, ene Edna Dua, ewo YouTube nuswa, ene Anadri, omone yesum den. Hallelujah. Amen. Sabrina, more like a sumpa page, no. Because a sumpa page 93.1 no. Unlike it. Now, mon share link no. Emma afofro na omoso shebi no TV. Minister Comfort Nyankubo nshira. Ma me ko MCR. Eye Azuka Bema Nyankubo nshira oni team no. Kevin so yata. Yes. Mo boy juma chinchim fidie no. Ye konkra David ene na pamfo a less mu nyina wo MCR so a omoma yetwa ye di atwaguo ewo mframam TV no so ne Facebook no so Nyankopon o nshira mo papa wo mo dwuma pa modie ma mecha systematic mechiao metonka che Nyankopon nshira sa so na brother Philip mechiao one wa pamfo fo nyina Nyankopon nshira mo di dwuma so enya sem ketoa ene dey me pese wo befa o twere dua na wafa nwoma ketewa bi na enne quotation me pese o tworo na enne me no kasa afa nipadua no ho na ochena nyame ya adoma yesi nipa bia oye sida awa ahwefo ne etiefo sida worship center fellowship member That's right. ni sida safomba ochre ye kire yem kom Yes. Eda ye friend say yawada ye kire yem kom Yes. eda fiada ye kire yem kom Yes. na sa na fuamiensa no eye wona amoni ye som wo mframam mo amowo abanane obi man so ene ye hu say Patrick Osakotom nyina wo Facebook eno no ye US ye hu say ye Dauda no mu nyina no Aisha no mu nyina mo so mo Asia mo gugu so ahodo bebere enti anya dia program no mo betimi ababi enti na fridwada chena ekosi ni fiada no ye ne mo ebebo mpaye no ewo mframam ye beba TV no so na ye na ye wo around Kumasi ne yi ni nyina ne de ye nyina no ye ya konche de koye nyuma so a ebo no nsiam pamu no ne nyina ya be sha so da kasie no mo osofo ye be so agunyame so sene tetefo no so gunyame so na nyame firi soro mo soro osofo betie wo no na ye je amena ye be provide kasa mo kono ebekwa kosisi mo sene amunyina munim se ye nwumra program a ye de cars bebere to da cars no ebro 20 na aka so de cars no ho na etwemo edomoko ochina ye be ye car reservation ato ho into mon no so na obu okra na oba kora na osu pese bia oba na oba ya wada cancer na obetime kora na ada na ya wada wa ye cancer no na ye friend say wetimi akọ enti hye so efiada na ye mpaibo kesi asa abehia program na nyame akọ ana oye main speaker no MCR fatu soma ye ehwe wabedu so for penny no wabedu eye apostle dada boate wabedu ono no owasole kesi ewo UK eye London ho na wabedu afi bia oba ne ye be ye program na waba no prebre so oba ono ni team no na waba hia sa team na wo si da ha no na che say ano be ye den aye se aircraft ku no ano be ye den asore da mu nyina be ye che na team no o say unveiling mysteries of altars sacrifice evil tongues and witchcraft we are part 2 and no that's one na sa nuama ya nuama osofo edi nipanya ewo nipa busuam edi nipanya osofo be hwe ye obi tie ye ne ho fefefe asoso awade ne nye obi hwe ye otie oye adwuma pao asoso onye sikada ho obu ha stores ni nnuma wa bie kwan so hokọ China no mu kofa nuama obi man osofo ye 40 fita container bia miensa enai osofo be wie na ekaba na obekom no na ye busua ofiri mu no ena saade no wo ena obi mangira esei obekom no bema na busua oba no kom awade no ena saade no wo obekom no oba na okofa ano no na busuam na saade no wo eno nti na tetefo no osofo etoda ye setete ne baagi mbre enya baagi mbre na obekọ awade o mutimi ka kire wo se ebusua we de ye mpere e mo kom awade
ni nyina ne se todo mutu bofo ma no kɔ busua no kurom ba ma no kurom ye kɔhwɛ ne nchi ekopisa se fie hɔ te sɛ ɔsɔfo bu hɔ efie bu hɔ kra nipa nche hɔ nipa wu ofie hɔ ebusua bi ɛyɛ dan asa tie so kɔ fie hɔ a wobɛwu ebusua bu hɔ so ayarefoɔ ye wo yarefoɔ yare bu ɛyɛ no me ne wo fie hɔ obuso hɔ a ɛnyɛ bɔne bi na ɔmo amo ayɛ o na ɔmo nananom ɛfom so bi bɔne bi ɔmo akɔyɛ no ɔsɔfo nipa bi a ne hu ni asɛm a ɔmo di na ewu sɛ na Onyankopɔn ka kyerɛ David sɛ o de hitifoɔ krantɛ ɛko Yulia na de wayɛ ne tin krantɛ mpa wo fie da ɔsɔfoɔ yɛfrɛ tete no ababawa bi a yɛfrɛ ne sɛn ɔwɔ kurom hɔ ɔyɛ ɔsɔɔ no a sɛbi wowafa bi kɔɔ no ho no nipa bi bɔ paa ma wowafa ɛnyɛ bɔne kwan so ɔmo kum anim no so wowafa ewu nyina ɔsɛ mo a mu kume no mo no mo asefo yare mpa mo so da ɛna odi wuyɛ ɛnɛ wowafa no ni hɔ nipa no ɔmo kum nipa no mo ni hɔ anso ɛnɛ akɔfa de bɛ no me abeto abusua no ɔmo timi kon ɔsɔfo ne yachi apɔnkye ato nkyɛn yachi dabo ato nkyɛn sɛ wo be wi adeɛ ɛna yakun wo anso na nya adeɛ ɛna oba be wi atete hɔ na tete na ma ho na hallelujah amen ka jemeso ofio sɛ amen ɛna me kampanyin sɛnti mpanyinfo mu tie ma nwumre yi ɔmo nim saa asɛm na me ka no enti ɛnam team no mɛfa baako pɛ na maka ho asɛm hia sɛ wɔkyena ye fast ni bi hia sɛ program fa ho gym no sɛ ɔsɔfo ɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a afi biara ɛwɔ de yasim okay meka sɛ ahwɛ kwan a onuanum bi fast wuyɛ hwɛ kwan a onuanum bi aware fast sɛyɛ hwɛ kwan a onuanum bi nnwuma ɛsɛyɛ meka sɛ hwɛ sɛ de abusua bi mo sam hɔ hwɛ yɛti meka sɛ abusua yi de ɛyɛ abusua ya de ɔsɔfo kɔ kura kɛsɛm tete kuro no tete meka tete kuro no ensamanfo fie no emunim samanfo fie no efie a omo sisi dan ni nyina wuo no tete kuro no okay enti ko ho na history wo kuro no okay enti duru a ye bo mame mansa edin a ye bo ye friends mame manu din a ye bo ntoso edin a ye kan de wo fie o se ntoso mu fie ho de yade na wo ho utie ebutu akwamu fie hɔ de ohia asefo ɛna ɔmo wo fie hɔ na yɛ bobɔkɔ ɔfosan yaw no mo so ebusua no mo no ɔmo so de wo fie hɔ ne sɛ ɛma akɔ aware a ɔmo nyɛ den ɔmo nya aware papa na mɛma ne de ɔmo aware kɔ yie sa ɔsan to aso ɛkɔ babojata mo so hɔ a ɛno so ɔmo abusua mu no deɛ sɛ wo ho nyinaa ne sɛ mɛma no ɛyɛ adwumaden mɛma no ho ɔfɛ ɔmo yɛ nyamfoɔ anso ɔmo yɛ adwuma ɛnyɛ yie mɛma ɛwɔ fie hɔ no mɛma no brɛ enti obi tie me ɔyɛ polisi panyi ɔyɛ polisini ɔyɛ sojani ɔyɛ teachani ɔsɔfo ɔyɛ abɛkɔ pension anso nano on sɛ yewura IGP yabɔ na ba so sɛ no se pagya ɔsɛ mafo di police akyɛ ɔmo rank no sɛ yɛ pagya enti dodo no aso bɛkɔ pension ebi kɔ pension last year early this year sa promotion no ɔman sanka enti ɔmo pension pay no ɔsɔfo yɛ ketewa bi ɔsɔfo ɔba fie no ɔtoto nuro ɔyɛ se ɔsɔfo ayɔrɛ ho bi kunu ntem enti ne o junior staff nyina ɛsan ho enya position adete wo fie ɛtɔ da hwɛ mu fie mu abusuam sɛ adete na wo no nuanum nyina ware sɛ mo nyɛ ɛna me no ka affordable chia family altars abusuam affordable chia ɛno no kyena yɛ de bɛyɛ mpaebɔ no family altars enti yɛ de mirika ɛbɛkɔ ɛyɛ Judges chapter 6 atemufo nwoma no etinsia yen kind from iyimo du ba akoko si edu 9 from 11 to 14 ni enti Nyankopon asem etifi asem ne sesen Gideon frɛ verse 1 no etifi asem ase Gideon frɛ Gideon ye soja ni Nyankopon frɛ no se le Nyankopon frɛ nipa ye frɛ ne se Moses no menemo na ye chapel no menemo na ye chapel no ni fiefo
enti me bomo ha mo jesu anafie fo so ayede agye so mamma ochena fast no ehunahuna mo ochena mo ye den obia o ye den obeye bi mama nchia ya obey couple ewo UK oni wabusu nyina me mamu nyina adwo so ye den enti ye ntie nyame asem de eka Osina Erade bofo betina dupon a ewo ofra eye ebise ni yours de no ase. Na ne ba Gideon le pro awio nsachi amenamu. Mo Se odi hinta medium for mo na Erade bofo no yi ne ho kire no say. Na oka kire no say. Erade di wachi. Erade di wachi. Don merima. Oye don berima. Na Gideon ka kire no say. Gideon ka kire no say. Uchem nie. Uchew nie. Miwura. Se Erade di akire. Erade di akire. Aka de na ye nyina atu ye. Adenti na ye nyina atu ye yade aba ye busua no so. Ye busua no ye wosika ye wajapade so aware sem nye ye. Ye busua ye bra bie companies. Anso ye nyini nche owu na ye wuo. Gideon busua ma asem na me no ka no. Oso foto aso. Na ehin na anwanwade a yan janom kan say Mizum na Erade yi yen no enyina wo. Na fe Erade apoyen. Erade apoyen. Na wode yan ahye mediansa. Na Erade dani na ni kire no. Na First verse 14 nko a verse 14. Mo. Ose na Erade dani na ni kire no. Mo. Na okan say fa hodi kwaje Mizum. Fa hodi kwaje Israel. Midian sem. Anya suma na mesuma wuyi. Ena Bible no mu yi o yes papa man e. O say dey fa hodi ya koye den. Kwaje Israel. Enti osofo yi wa wo hwe me no. Nyame se enwosra ode amaw. Adom ewo osuo na utimi buttons wo fie ho ma ofie wura timi tu wo obi wo tons na ehu dodo na ya teso na ensem nyina nya ni nyina na ye tons na ya kan nsem kire Awurade na tons na dos wo fie dodo wo hura manfo anso so so da wo se busua no mo ye den fa sa tons no eji apam na edi abusua ni nya no ene nyame man sori Christopher nsori se aduade na ewo ye busua no mu 2026 entimi ni ye nya biom ye bebre na ase enti kan from verse 25 na chese bibi wo Gideon fie enti Gideon ka kire nyame bofo no se ka nyame ka ye ho a kan niama etoto ye no ka ento ye aso nyame a ye som no ye gyanom nyankopon no yate awanwa adwuma ne nsankire ne a waye no Misrim kwaya nyame fa so a omani tumi daddy oje na jano pipe kokomu ekunkum faro ni dom anso ena de hwe de abaye so ena papa bi tie me ena wo ya bregu mama bi tie mu ya bregu wadu mpanyin fie so o ma na onana mu nyina na sam ho no wo hwo mo ana wani so atata ni so nioma nkoye ebusua no ma ye den owura ebusua bi ma sofo ya ma wakonwa wo ntrase uduru obetwitwa wani ahofafo ni asofo hwo mo ni wadabadaba wo hwo mo nyame ache won eye ahofa adomatwede anso ade e friends aware sem enyeye amafo kokwan so Erade na hwede akosi wo ye friends Burkina tomatoes fo obe kom na abusua ofiri mu kura na sika eba wo nsem nsese owu abusua bu ofiri mu a di onye sika no di nyame pagya no ono na yekono totu ono na wonche obe kofi omo nam ho ni nam ho se na omo de omo che papa abusua bu ohu omo fo ha osofo omo ha omo ho no mechia omo ha adwe wo fi ono omo wuda na mo pagya mo bu abusua na omo nche Opeja company we no owu aja no opeja we factory we owu aja no no mo amonya hwe wo fie no sofo omo nyini se we ye ba omo na be twinkonya sa di akonya omo no mo je won san bode wo fie ho di watem omo no mo cause trouble uwu echi aja pade nyina ma san di akokoto ono be twagonya asofo oni ebusua mu asema nka wa asema obe mo bibu afu wo fie sese ya obi aba some studio ya be ha gere ye chi afiofo enti ebusua bi twa adwo eno na to nipa ye fra Gideon ye soja ni kutatuo so so no wakohinta nyoma ba mo so ena onyame kan chense bibi wo fie ho na mepesa wutie ni yi enti mama bibi wo fie ho abiade bi wo fie ho ene na ese wo mama no ena ese wo mama ma no eno na waye adwuma frunkura brem kojo ho preso
asonyo man ko yi osofo obo opagya duru baabi na bibia bom ene hwe ka beto so bank ka okun yentie de wo fi ho se na ba sa anadwo na from verse 25 no na ba sa anadwo na Awurade ka kire no say fa waja na ntwinini na ntwini a otoso mienu a wadi mfie nson no na kwaduri ba afọdeboti a ye waja de no na twitwa ho asiriwa nua no gu oho na mepese ote ase no oso papa fie Awurade Nyankopɔn ka kire Gideon anadwo se Gideon o papa fie no eduade bi wo fie ho ahomone afọdeboti bi wo fie ho na afọdeboti no eye evil altar eye afọdeboti no eno no eye Baal bosom eno papa akofa be dua wo fie ho eno na edi munya enti na na adwe sore na ko bubu ni nyina fie ho enye samu nya asundwe to asofo verse 26 Nesi afadebochi ama Awurade Nyankopɔn bepo a ɛyɛ din atifi sɛde ho hyehyɛ yɛteɛ na fa na ntwunu a ɔtɔso mienu no bɔ ɔhye afɔdeɛ asiriwa nua a obetwitwa ne nyinaa so na Gideon fa ne nkoa mu mmarima du na ɔyɛ sɛde Awurade ka kyerɛ no no na ɛnam sɛ osuro na agya fie ne kromɔfoɔ sɛ ɔbɛyɛ no awia ne nti ɔyɛ no anadwo na kromɔfoɔ no sɔre anɔpa no na hwɛ na oburi ba afọdebochi ya na wotwi afọdebochi e bi bejure egu abusia ma pan bi mo bete ọkọ abusia bu okwa ya to hie wo my god ensese ofrifie ho a onya ka papa dem ofrisa abusia no ma ensese waware yeyi ofrifie ho a ensese otime botene ni abrabo ofrifie ho ensese ohun to wo fi ena meka say abusua bi ene eba mo so say ampa de nyame somafo no kan e wo fi osofo na de na nipa ye friend say Peter kan e wo Acts chapter 2 verse 40 Acts chapter 2 Peter kan no yente de Peter kan na Yesu abaye adwuma ko won kokura sane won kokura ba also still na Peter ka say bibi ko so a edinya de na o say edinya o na odinsem bebre ka ho di won adanse with many other ways na otu won fo say he won them mama wonyi mu mfiri and he pleaded with them save yourself from this corrupt generation. Okay, different translation obeka abusua kontonchi na kire enti ewa busua bi wo ho a unya kotom se krim asama ba wa hwe ye kronti men ko heaven abusua bi wo kotom ahwe ya adwaman ene insanom untimi mfiri abusua bi wo kotom a osofo wa hwe ya etoro untimi nyai abusua bi wo kotom wa hwe ye osofo untimi mmo abrabo no wie kodu untimi goso wafa no nyina ntimi ankodu o soa nom o papa ntimi ankodu o papa ware ma nom say o mama ware ma nom say e to da check enti na wo so ware na eguo no me no wa wo hwe me wo fie na wo na me no ka enti ye ko eye twere sem no Genesis chapter 29 from verse 26 and 27 ti o ye bon pa and no sa quotation no kina akonche ni nyina wo gina so say de wo fie ho aduade e wo fie ho nipa nyini che nipa ma ese nipa ntime nsum nyame nipa ntime mo abrabo trene no sa de na edu manya no ene wo say yetu ase osofo obi akosom 7 years oba no pe no te so bi abesom so ware minister comforter na ya ka se mara bi wo fie ho tia no nyame akwa akan nyame asem na ntie wo se ana Laban say na nyame asem so na gina ana Laban say ya hade onya no sa ye krom hade oma akuma ye busua mu to bo ase Laban say ebusua we mu de fie yi mu de eduade na we mu de mara be kyekyere ye ehye bi da ha ye nya ne saa onya ne saa oma akuma nware ansa na wama abakan na ye den aware di enchen na wotwe dise o se di enchen na wotwe na yedi wenso ebema ho na yedi wenso bema ho suma obasom mfie nsum biem ho obasan ya som mfie nsum biem enti aware a Jacob ope no ena mra edafio nti no oson saa for 14 years obi edu na ware mfie so
Any a mother of you on. Or say, what you 30 hours. A beer do 40. And yes, sir. Uye nipa bonefo anso aware ba na ema ma pese nipa be se 5 per friend na mo nka de e wo mu fie ho ade edinya se nyame somafo asema wo kan ebi wo me fie asema wo kan ebi so wo me so mabusuam na yehu no de o kire ye ba be yehu adwuma bie eye Mark chapter 9 verse 29 na ye hwe de fasting ka Mark chapter 9 verse 29 ye hwe de eka nioma ni bi wa je se fasting nioma ni bi wa je mu abedie me pe nipa 5 pese omo frɛ na omo kan de wo mu fie enti ye di fasting no enti MCR mo fa ye normal no ento TV nanim na wo fra osofo nyame akoa ye fie se na wo ebia ye owuo ebia ya awade ebia ye dwumasem ebia obu o tu kwankwa na ye be ye de ye be twa wazu osofo ebusuebu mema nu hunamane ebusuebu ma nu hunamane omo amukọ aso ni nyina hunamane enti na wo twi sa de na fi ntimi ni eni mu kan mo amohwe TV no eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 057 000 967 0553 0553 53 89 89 yanko ahoma no so ne yanko tie busuam se praise God. Good evening. Even about part and no by I won't say afaru muti ani bidie ogu ebusiam dia na ya mabusia nyabotre wo mu abusia no dia na sa afaru butia na ya abusia na wo pa check as from sense oh yento nka ye ma me fa afoforo praise God. Hello, mama. Awo me. Praise God. Hallelujah. O kasa free na udin dia na edi. The kasa free go akwadi kesi. Your friend Sister Grace. Mo dia na ekoso. Atom de mabusem de ensanom emrantie no. Ensanom na edi enya wa abusua ni mu. Enti okoye Kristo no owo magum na Awurade amemu a akora no besom Awurade akọ eye ade e friend say Sunday school nya odru sa afie no so a Safford botia ota no be che no. Nyame nshiro mami fa foforo we ye kan de wo fio. Praise God. Praise God. Praise God. No, ma oneso maye. The producer ya na wa check obetima adane ahoma na etima aboa. Praise God. Praise God. Praise God. I want to man kasa also betimi aba. Praise God. Mencho nka ofia number no eye 0553535389. My hajake lines no. Praise God. And nebre na aba no. Praise God. MC amon check lines in my mon check lines in my I'm for here. Praise God. hello. Good evening. So that I would didn't be okay. For the dear no can find me answer my benum. You got your month. I think that's one. Yeah, well, just man. Waria. Oh, Waria. I want how. Enu ntini ya akonchiri no enti won ntini America ebedu manya na edu nana no munya na saa nneoma no se Bible say na maware so ntini papi be kobro nsam jem ma me fa ofoforo nso so. Praise God. Praise God. Good evening. Even no ma one so na sana hit se wa fie ha no Sida. for Christ mon kasa den na moa mo nyame asem no dia na wo so nimfa wabusuam maame mamon tie mo ho eya radio no mumfiri okra munum no na mon kasa watie nyame asem na wie tie radio no TV no biom. Praise God. Praise God. And I didn't know lines in my producer mon check lines in my. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na o kan fa nyame asem ba na yi ho.
ya me ka se ye de sunshuma wale. Sunsuma wade. Ani di na pa. Edinya spiritual marriage. Enti amani penni asundwe wa wade mu. Bia ni kunu. Bia ni kunu. Bia Bia ni kunu. Erade bema saa pam no mo ate efrifi ho. Ma me mfa ofoforo nso na ono so yenko abusua no mu. Praise God. Praise God. Oh, and Chimonka line 2 no mon check line 2 no. Mon sister homa no mai. Praise God. Hello. Hello mama owo me. Odi ni baby o kasa firo na dia na ekoso wabusua no mo. E wo nyame asem abayi ho. Me kasa free sunyan. Sunyane. Me pa cha ne me dia course. Ma me ti. Na sida o. For Christ. Na me wira ko papa. Mo. Me ma ye man nan. Obia wo. Obia wo ni kunu. Obia wo papa obia ni kunu. Ase ma me na na se papa no kura dane ta. E be ka cha still we na e be ye ne. Bia wo bia ni kunu papa. Erade be enu nti na ye programming nti wo sunya na ntimi ma akonche no munya bi ye be tuma nyame asem abo awura busua no saa pam no saa hye no mo bete amen ma me fa ofoforo sunya no nyame be ye. Praise God. Praise God. Praise God. Who jira so kasa? Praise God. Hello. Kasa no was so na ni bra ba kasa na o was so ni bra papa. Amen. O samba mo amoti o obi kana motia na maboso ama ye nyina ya te ahwefo ati mama kasa mu na manim tra na ni bra na aba ne no. Uti mama ne se omo abuhie no omo kwa wade ya no mo nyina ba o anso be ko mo nyina te asolim enye sida asore na okwa okọ Pentecost okọ red CS okọ we de bia ote asole fie boanya me adwuma ne sika obi kra ya asomfo obi kom krobu okra asole de o mama mu ne papa mu na esi anso sa de na wo fie no edinya wose omo kwa wade o beba yensan fo afoforo enne ye den we no eye adia ye ni ba ye ho so na ya tu so sa na wotwi. Praise God. Hello. O jira so dada na na jana so ha udi ni baby o ka se o jira so entie o ho he fa. Hello. Oh ma me fa afoforo o fa so na utie o ho dia wontimi ni yanko. Praise God. Hallelujah. Papa. Udi ma me owo me udi ni baby o ka se free na die na o kan fa nyame asema ba na. Papa asanto an ka se akra na me ka se. Akra asanto an kra. Kasa man kra fo nyina. Papa ye busia mo ni ni ba to wo no mema ni to kwan o mo ma on da ba no so a o mo sapan se enkoyie ma wo na basa ti se choko mema kure ni ho ye busia mema ni mo wo mo nyina enti o ko ba be ma gu fie ho a uko wo ma be ma wo fie ho a papa bi enu wo mo nye to kwan mo mo so na mo de yare ba mo so na wo ba wu and papa o ho a enu na me kan na ye duade afford boche na friends abusia afford boche family order and yes mo jare jama urade be ye jama urade efri china ekosi ne fiada na ne kwasi ada ma me for ofofro so. Praise God. Hallelujah. Odi ni baby o kasa fere mama no mo here na nwumre mo ma so yi. O kasa fere hi o. Bro hafo kasa. Papa is more chance me da ma o da ma no na o no se no ni we jai. Ya ba ko nti anu asina ba. Ya bi de ya o ni ma o ma o de ma. Let us say duade ni tia wade na to da e de no meni enu na wotwi ye ho adwuma ye de ya me nhira ya mfa afoforo e fam nyinu pa me mfa biom. Praise God. Nya botre kora waka sa gu na ye nya mfa nya botre na san kan foforo. Praise God. Oh, we free so ma me mfa afoforo. Praise God. Hallelujah. Odi ni baby o ka se free ma me na die na wo kan fa nyame asem no de toto abusia ho.
But your friend in America, I'm going to say a broker. But you're a bit room, our little be so my room, you're and mine. You may be out, you know, be out. What's it saying? I say, Omobusi, my mama, a man nine, Ubia Mari. Tio. I'm saying now, your papa. You will get the million and no one say Jaimo Merade, Obiano Papa, and your boss are so I give we are confusion. I fasted the mommy for Ujim fasting, more from Uji program, Rade, my men for praise God. Hallelujah. Udini baby Okasafre. Papa Mbacho, friend is a fire, make a free half. I have Vidium. But I don't see a busium. A man warrior, who dear, come. But a man, dear, fire. Yan, dear, see a better one, dear, and so on. Who bet bless us, who could be said, dear, Movesa, bless Yamiam one, the master star, and the quality near me now, no way, Jaimoko. And your Bemana or Obawari will feel. Now, do you dear near Tia Bushiano? And since I dear no, and I was say, ye shy or corn or so, ye didn't Yamia send shy or corn or so, ye didn't pipe on him what the dear shy or corn or so now. And to more from Mamma and Nansa Pet. Now, ya bet you now, baby, the echo sequence here, then you know, said 20 more amphibious and the no repeat it. I must say, he said, repeat. Mamma family, you know, and come. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ma wone so ma me. Mbache. Udini baby okasa and then you rasam no say. E busiam ejuma sam ko e be ejuma sam. Ubeye ejuma densa dan. Ubekọ brochire kwan so. Ubekọ he kwan so. Ubekọ Cote d'Ivoire kwan so. Ye de abusu na tonkwasom. Ubeye ejuma dan. Anso so no onya obreso aba. Nyame hiro mam enenti na ye de program no. Esha so nenti e o kina ya konchire e ya konchire wo fi ho. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mama ma oni so na oni no wo form se kura na mama ena me condom paibo me condom se ye mubu ye nyiri ye si na ye nta odini baby okasa fere Me ba to de ba enzima you feel a man, so you marry again. The other, I am some collapse and every dada. Papa nem kranketenketi o na de dada no many a pama de fi ho no ntu koto sa abusua no ma nyame hira mo ye ntimi mfo frafo bia enu nti muntie nyame asem Yesu kan bibio enye certificate no osofo enye ngosra na ewa uso no enye sofudie no enye asode na okodie na Yesu kan Mark chapter 9 verse 29 na ose won say na Yesu se won sa de yi die sa pam we die ade ba ntumi mfa bibi biara ntu oi just mpaibọ ne abuadadie God edo ba baby asem no wo no entiktere ne ya brabo no wo bo asode no so de wo kọ anso we ni de gemu adadie we ni de gem mpaibọ enti ya ye ho beba kwa ne de ukọ unyuma so a pontam na yenyina be hia na osofo no ono no betie no de na wakopie UK a ono wo fie e wo UK wo fie wo Ghana ha no betie busua wo firi mu me mpesa meka ono ankasa betie na nu asa osofie okra mema nyina asa oye bema wani befra oye bema wani befra untimi nya de ansoso no gine mu na wa be sofo kase ofra urade mpaabo ne akonkere enenti odi America ho ne e na America ha no nam UK no nam tele oye program e ji amanfo e free sa anema no oba fafraya no to so ma amanfo hwe na apostle dada boatia bedu china o chen ye 6:30 enumere ekosi 9
and now you are sorry they're not TV, so they are not so sorry. Now, more mobile and the more here, native fast one, not even no so crying into me, muscle, and first or children, to ordinary team, never share your team, and it's a conscience. Yes. Yawada. I'm a pie cancelling. The numeral says certain umpire bonus. Quest Fiada de man, a yano pump pie bono. Ye we are night and you men no more going to more church and any more share with TV. Memory dark ye, memory dark or where the and you men will see a pemo. That's a mess to Questia dark or was sorry. Questia dark or was sorry. As a for mamras or numereno. Ne apostle dada boate no chine nwumere no oba obia mfa bottle water ba ko be and no better ni Yesu moja na ya gira so de abon pae ya mi shira na nyo kese and na me ba se me be ye da me be ma wani aba ho so se nyoma ni bi wo ho a Nyankopon nye ma one day Nyankopon ka kire Gideon o se Gideon wo na kofi ho wo na ko bubu sa de no nyoma bo nyame be nye ma enti wo na fa mpaebo wo na fa akonchene wo na tu anamobra na ye nhia na ye bubu no men na chena efri chena ko se ni fiada no men na anatu nyina na ye bubu na enwe aho machi ye be hia wo sompa first service ye be hia ho machi wo sompa first service 5 to 6 enya sem ketoa Yankopon shira na onye okese enne me no mie no ansa na me bo mpaye egu your friend say insuo no so no documents no kasa urade Yesu ebusua bi a me free mu adie bi a edi ebusua ne nya 2026 urade kai me urade jeme bi wa no na bo pa urade break out. Break it out. In the name of Jesus. Everybody me peja hwefo ne etie fo ba wa urade anim. Urade o yenti ena obehwe wo moja egu wo Calvary. Mamoja nkasama ya fi mamoja nkasama ya bosome 2026 mayem frisa apam no ye ne ma ne yebusua o Yesu demo amen yes so the pe na mess na good TV na chine de ye bobo na ye de pick lines no fra o pese woni ye bompa ye no baba me shenya me to me ni nyame aho den se mowura wunsuo no nsuo no na ni Yesu moja ena ni nsankyere ni nsuo enya na anwanwode nsuo documents bi amefre nyame adanse ego so nyame to me nyame favor ego so wo Yesu demo ena mabompa ka amen prensa amen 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 Facebook ni YouTube nyina mo type amen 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 Nyankopon shira kosi se ya be se ye hia biom no na sa busua ma pam na hia na affordable chia no wadi sun kunim me do hia Yesu mojam wo beda na ona be ye de bye bye break out. Sabi na mi kwa de business. Oh,